Kristo nhyira mo bebre na nsane ne nkomo no amene obedie no me to aso kakra bi na asɛm no mato din sɛ Adam na wofiri dotiem na dotiem na bɛsa akoro yɛne ɛwɔ dwumadie so a yɛahyia nyinaa onipa biada wɔte atiasefo asase so bɛka wo ahwɛ bɛka wo ahwɛ wo ba bɛfa wo na fa a ɔbɛfa me no mienu akoro no yɛkɔyi nsɛm bia no edorofo medie me wɔ nkyɛn sɛ Kristo da wo boni ɛwɔ asɛmpa no yɛwɔ akyɛkyɛfoɔ ne asɔfoɔ ne asabakafoɔ a ɔmo adi kae abɛbɔ Kristo asɛmpa wo dawuro sɛ tu nipa fo saa mfinhyia bebree nanso nipa binom abu wɔ masomu nnua woyɛ Adam na o wobrɛ bɛso wobɛkɔ nseɛdo na awerɛwɔsɛm a ɛda hɔ ma onipa dasani a ɔbaa wiase wamɛsom Kristo ɔbaa wiase wantie Kristo asɛm ɔbaa wiase na ɔde ne ho ma akɔhwie ne kra awura bɛho papa Omadum light no yɛnkɔ no manpower hallelujah it is said here adɔfo no mekan tena ya bɛtena asase wei so no ya mɛtena so kwa eti baabi a wohwɛ me firi biara no mɔmɔ yɛ nyina mfa nhyɛ ya adwene ne akoma mu sɛ ɔdoma nkuma wuo yɛne no wɔ contract a ɛbrɛ ne so a ɔba bɛfa yakoro na said Hebrew chapter 9:27 kan ne sɛ ɛda hɔ ma onipa sɛ obewu prɛko pɛ na owo n'akyi no atemu da hɔ nti ɛyere so paa so a onipa bia me ne wahyia wɔ asase wɔ esu bia life so ɔkɔ asɔre so nkɔ asɔre enkontabuo ɛda me ne omienu anim na deɛ me de wonam owu afa ya na binu adwenye won sɛ emse ɔmo deɛ ɔmo mfiri wiase wem na owuo no ankrofo owuo no ɔmo nka ho owuo nhyɛ da o wo horma prekopɛ na abeto ɛto nipa mpofiri mu yanwene ho ɛna makowu pofiri mu no a na abeto ento rofo a me ne wahia me pa chew bebre se owuo no to nipa dasani se kinkire yi a na brabo mu dwumadie hoduo bia obedi no watasfasa sisu nyina no abana wiye
Ejumadi obedina asase we so nyina no abana wiye. Bonia wodi ye abana wiye. Papa wo ye abana wiye. Kukuomu nyoma bi ye ni nyina abana wiye. Afei ye bechichiri ne woye ye nyina no ewo kotokuom ye di atwew na yakobu atei sɛdeɛ obi ko wia ade a anase ye chi obi ko police station ye toto na no kodubofo bonu ko adu etoto na no ye de ne ko gina se ne bonu a ye de ne ko aban kokum no sa na tie etorofo me pa che obebiri owo ho a menua ba ya adwene sɛ dako obeka wo ahwe Eja me ne wahia mepamoche obebiri ye wo ho a ya nwene sɛ dako odumaguma wo ba be faye ama ye nipadua na kwa asase ase akopro na ye sɛ dote sɛ de kane de ne tie na honhom no a ewo ye mu a Onyankopɔn de ma ye no ekwa kopie Onyankopɔn anim abrabo nyina so a ye beda na di wa asase so Ubia bebu na brabo won konta mako. Oba me kwa dada no hye ni nyinse ma nyinse no kotugu ye. Obe ya no. Oba otimi kan mema miensa bo mu no omo twempena. Esade omu si mu eda no obe ya no. Obi adisi katwitwiri die ma wo na oye na adwene se obetu kwa na ka chense wo ye connection man wo di nipa tu kwai na ko jani si agege na wo change wo sem na wo wia ne sika na de ye ne wo pe no eda no obeyi ano enti eniema enam kwa so ba no ensemo ne niema ehu ya efiri sabere kue no esese onipa bia da me ne wahia bia no o hya ase ya wontutu ye na sede na memene ye kogya ebinum ayie sede na memene ye tese nkrofo bi ya nkrofo bi ayie ye tese akwanhia si ebi awu ye tese ensu afa bi ebi awu ye tese nipa bi abo mutuo ye tese aboabo ne bi achi nipa bi aye atietie omu fa hodie so no mino mi betima ato ye na eto me a okoka wasem sei e ma wure mfi ohu na wo ye dote e bia wo hwe me firi bia no fa hwe tim se wo ye dote enti betumi a onipa da sani a me ne wahia ahombrasiem fa Yesu Kristo se wo kra agyenkwa wate fa Yesu Kristo se wo kra agyenkwa na ebra ye wo mu no eye extra time debia yete se owo kofu wa na ewu eye no kure ewondie boni ekoso ewo Adam pesu nti no ebekoso a etuo ntwada kopim bra Yesu beba na owuo eye akwantua a ewiase we na yatimu no onipa bia wa betra asase we su bia ana wote ase bia wo hweme bia no obetu bi eye in batch ede se aban no anase company bi efa nipakuo bi se odomu tu kwa anase odomu be ya adwuma bi eye in batches enti a day ye wo mo odoma kuma wuo ede na paka be fo mu fira asase soko hallelujah etinano John 7 kan ho asem 1 Kings chapter 2 verse number 1 to 3 owo aya mansan akwantu obia betubi 1 Kings chapter 2 verse number 1
ɔse David ensamanse enene wu ɔse na afei David ena ebene se obewuo no ɔhye ne ba Solomon se medie mekɔ asase sofuo nyina kwai enti yɛden na ɛyɛ berema na hwɛ wo Nyankopɔn ahyɛde se obenante na akwai so na odi na ahyɛde so. Hallelujah. Orofotieni o. Ye nana David. Hwan nana oye kofo sene David ne penso ewo Israel. Na oye dombare ma. Ono na ochi jata na wawa nanum. Sisire na wawa nanum. Ono netimi gina brane ede ebo baako ejina Onyankopɔn tumi so ekum Goliath ema adansedie ene asundwie eba Israel asase so. Ekum bia ni honum a ye nana David ko ye na odi nkoguo. Onyankopɔn ode tumi ejina na David yachi ema osabi okoye bia no obenya mu nkunimdie. Hallelujah. Nenso esanse abraba ye boi onipa enchen buonti ye nana David na wie ye bai odofo amene wahia ene ma enensemu amene wo kan ma ne nto akoma so wate God is king Awurade nhwam ma ne nto akoma so na ehunu se wabra bobia wo bobia no awieye wo homa wo awieye wo homa nipa awieye wo homa menu mienu. Hallelujah. Udie me kasa kura no udie hwemfie a wo sesia uda chekwufie obi twam 40 years hwemfie aka wanim obi twam 30 years hwemfie aka wanim obi twam 25 years brother hwemfie aka wanim eti obenante wo wiase we mu saa adi akwane yaba na wa reject Yesu Kristo firi abrabo mu ana da die na wo wiase we mu no onipa betimi anya amena busu a mepa achewo wanya nkwa ademfa so bebre no endi se won hwehwe Yesu Kristo na mepa achewo life so unim no na wote asase we so kwa ende tutumirika behwe na kira kwa wate na omma wani daso foforo bi ewo na asemu na wopie ne ba ye to so mienu a awotefo a obeyi ne ho adi akire wo no osuwatimi yakofrem. Hallelujah. Enti Bible say David nena eben say obewu no nena ben the days of David, the lifespan of David reach the lifespan of humankind have an end or has an end. Ewawiye eti David transi din hunu se baby a waduro no waba kokora pomani kura no osoka pomu a ne nsa hyase wo so nani a nanka otimire hwe ade kwa akiri no afei ade da ne che kura ehu ade ne yie obi akane na nimu ne ho ye ha otimi tumirika te se omirikatu ni anaso harehoni no enei ne nante akura mu ayedu obesore kura gese obi eso na besem ni apagya na gina ho bema yemre ohwe ne ma ninam ni nipaduam ohwe bre a wo bre dompemu yaw
na wo hwe na brabo ene baabi a wabɔ bra bedru ene ne tiri ho dwon ene na setena mu a na sum nyina mu aye du a wono akase hunu se na wieye aba na wieye ben oba be free atiasefo asase so akokwan a onsa mba biemu wiase ya brother anyumere amene wahia yi obi atimi abobra o abra sam se obi timi tena kwantuom obi maso awo brede ente se suno to awo bo emframa fa nanso akwantuom nsem ti ani abusia waje na kirenti na wanamu obi maso na wo ye adwuma bro na hoden so na ugu so no wo ye obi timi ye adwuma ne saa ma ni sisi kura timi chia obi timi ye adwuma saa na ne nsa mienu nyina no na ayete se ensa no kura no ewu ode so ade mu kura wonte obi timi ye adwuma saa na wanya kidney problem obi timi ye adwuma saa adwuma ne sense ebro na hoden so nanso twa ne twase wo yenti abrofo so ni ahumobro omo de bibifo aye nkwasa afiri titibirima bepem ne tinkrutu dwuma nyina odo beye na onipa betima aye asa adwuma we nyina nya sika ade abesi fie na ni kura wo mfa hu fie ne ana wakonse do nyamsompa ye o nyamsompa ye eti odofo amene wahia ewo dwumadie yiso me kasa kire wo Yesu Kristo asemu se baby a wo hwe me firi biada me srew se wonim Yesu Kristo a behehwe ne ntentem na bagini di na wo ma wo daache anidaso a onipa nya bia na kuma beto ni yemu. Amen. Wasina David nena eben se obewu no ohye ne ba Solomon se onhwe urade mransem na oniso obitimi bobra sa duru ni mpani fie so na akohwe papa wonimu nyamfo bi hwe ba bia na tifi aduro o hwe ba bia na brabo mu no ote a no oda so sa eye emasem kuran keten a odwen ho kura wonte ase aja ahobrasiem babia watefi aduro no ebetumi afa homa Kristo fa homa Yehowa Nyankopɔn ji Nyankopɔn di na sum Kristo ewa hotiem sesei bebre no anim se babia o manyina duro no wo mo ben adakamena nti papa panimu pa babia otumi se waduro yi esensenko wotimi tena fie na wotum rantiefo wotum aba wafo wotum panimfo ne masirwa ne mfefofo na ofa Kristo asempo no de nantie no obekɔ no na otinsedwa ase na odikiki bi ato ne hwene so ho na kɔhwɛ papa panimu a enke yebegye osuru nyansa afiri ne nkyai na so bekɔ na akɔhwɛ ne nsɛm bi afiri nanumu ba ase yantete no kura ewa asase so da because of wiase brabo bi a wabonti enti David ka kire ne ba Solomon se medie me ko asase sofuo nyina kwai
a journey of all nations, a journey of all people. David transi huni. So ɔhwɛ n'agyanom, ɔhwɛ ne nkyi, abrabɔ a nipa bi bɛbɔɔyɛ ɛne sabi omu twa to hɔ a enei ɔto n'ani a ɔnhu safo no biem ɛwɔ asase wɔ esu a David transi de no ɔsɛ sɛ deɛ mbɛbrɛ mi mogya ne yɛyɛ nyinaa no sɛ nya deɛ sɛ m'ani ebɛhunu akosi awieyɛ da nti ɛbrɛ a ne brɛ so yɛ a uhuru sɛ efiri brɛ kɔ bia no obetumi awu afiri atasfa asase so no na etwa sɛ ɔde kasakyerɛ bi ani afutuo bi ɛde ma ne ba Solomon. Midɔfo a mene wɔahyia yɛmpani fie so a yɛduro yi ɔrɔfoɔ afutuo bɛyi ɛna wode ma nkyinima. Yɛmpani fie so a yɛduro yi kasakyerɛ bɛyi ɛna yɛde ma mmeranteɛ no mabawa ɛne yɛma a yɛawo wɔ no mu. Nano media yi so menenam so a ana makɔhunu video bi mewura ho papa sɛ wɔ bi a woyɛ kramoni a woyɛ imam yɛ nipa bebree ɛwɔ wɔ naase a ɔmutie wɔno mu asɛm hwɛ sɛ ɔmde bɛbɔ bra na imam etimi bie na no kase sɛ obi ɛka sɛmbɔne ɛfa Muhammad ho a mopa munkum sɛ nipa korɔ na mukunu a munniewu monyɛ bɔne. Papa panimu ya wɔyɛ imam as yɛ kana sɛ asɔfo ma na Kristo ma nke bɛka sɛ ɔyɛ sɔfo pani na sɔfo pani etima bie na no akasa asɛm wei ɛwɔ Ghana fo CID fo ne apolisifoɔ ne wɔn mu aka bi bom wɔn ma yidi muntimi kwakye papa yi muntimi kwahye no edi saa kasa papa wei akan no atɔ nipa bebree adwene mu o atɔ nipa bebree tirim na mmeranteɛ no bi nso bɛyɛ ho adwuma. Dide biara no menyakwanya no metufo sɛ Ghana asase a yɛte so yi ɛne mu Kristo som no ya ne yɛsɛ Christian country ɛnyɛ no korɛ. Ɛnneɛma a ɛtumi da no wɔ man butu ebi kɔ so wɔ man anim wei ɔmayɛ nhwɛ ha saa no ne nam wɔ saa no wɔde nsɛm a ɛnyɛ ewura mmeranteɛ ne mmabawa ne nipa bi adwe sɛ ɔko si Ghana sɛsɛ yɛ a ɔman no ɛnka no maba ɛfiri sɛ nipa bi adi ka sɛ nipa bi adwen ɛwɔ sum ase ya mo mmɔ mpa mo man Ghana wurade mfa bɔne nkyɛ enti ɛtɔ da ɛsɛ sɛ yɛtimi tu yɛn ho fo ɛkɔ adwensakyerɛ mu bɔne dɔɔso bɔne no ɛdɔɔso na baabi a bɔne dɔɔso biara nso tenene yɛ efiri Kristo asɛm entimi nya dwuma wɔ hɔ. Eti Kristo mama dodo a mene mahyia ɛwɔ afidie yi so ɛna asɛm na mene wɔ kan ɛyɛ tie fa hyɛ w'adwene ne wakoma mu sɛ mene mmienu yɛbɛka wo ahwɛ na owuo n'akyi no yɛkɔ akɔbu yɛabrabɔ ho nkɔntaa. Adam nana yɛfiri dotiem na dotiem ne yɛbɛsa akorɔ nti ɔgyapani David ɛna bie nano na ɔka saa nsɛm wei sɛ mekɔ asase sofoɔ nyinaa kwae nti me ba Solomon yɛ den na yɛ nam na hwɛ di Onyankopɔn Awurade Yesu Kristo n'asɛm no di so na hwɛ na yɛ sɛdeɛ atemudie no ho mmara nyinaa ɛteɛ no wanyanko enti agyapani David to ne ba Solomon fo sɛ ɔbɛhwehwɛ Onyankopɔn akyira kwa no asom no na deɛ ɔyɛ nyinaa no ɛwɔ awieyɛ a ɛbɛba ama ne brɛ bɛso ama ɔno so ɛbɛti nananom wansia do yɛada dwene ho medɔfo a mene wɔahyia
It wouldn't say a baby beswan media yi so yentimi mehia biem. And I wouldn't really hold down. A bedroom may be no, me yentimi mehia media so. So wo wa nwu anyame a me mewu agya. Anase ye be wupe. Person de anya dwuma. Cause obia wo ne bra Onyankopon ahyede ato ho de ama no. Eti enanadwe a me wo nkyei eye Kristo asɛm a me de to adofo no nyina nim sɛ osan owuo nti ye dawo madasɛm nti bebia wo hwɛ me firi bia no fa nyame som papa de kɔ adwensa kyerem de di nipa kɔ nkwam no hwehwɛ bia kyira kwai hwehwɛ bia kyira kwai yere so paaso a menum yɛ bɛka wo ahwɛ nhyira Kristo den da amen. Esan sɛ owuo ɛyɛ adasama nyina kwantuo na obi abetu bienti ye nana David nsɛm ya Psalm 89 verse number 48 ebisa asɛm bi ka asɛm bi ɛde kyerɛ yi. Psalm 89 verse number 48 ɔse ɔbarima bɛyi ɛna ɔte ase a ɔse ɔnhunu wuo na obeyi ne kra afiri asama no nsɛm. Amen. Awurade asɛm na ebusa question no. Ɔse ewiase we na yɛti mu no ɔbarima bɛyi ɔbaa bɛyi onipa bɛyi ana ɔse wɔte asase so a ɔnka owuo nhwɛ. Yɛwɔ life so ne ahyia yi hwan na enim obi owiase a mepakyɛw onguye ɛka ne sɛ wɔdi ne nkwa mfie saa firi tete ifira dampɛn so abɛpem ye pen so no ɔda so te ase. Yɛ onipa bi wɔ saa the whole wiase nipa wonyini kyɛɛ Metusala 969 ka 31 years na kwanya 1000 years ɛwɔ asase so wɔne nipa wonyini kyɛɛ. Hallelujah. Enti sɛ onipa bɛka wo wu ahwɛ anase onipa bia bɛka owu ahwɛ na wakɔ ensia do anasa dakamena mu die a ɔdɔfoɔ ɛma kɔmfoɔ kwasiampani bi ɛma duyefoɔ gyimifoɔ bi ɛnkɔtɛ mantwea baabi mɛka nkyerɛ wo sɛ bɛgye sika yɛ duro bɛgye tuo duro na saa no anase bɛgye aboba bi mene na nyade sɛ obewu da ɛyɛ nkwasea keka na ɔmo keka. Sɛ wonim na do ho kɔdwɔn a ɛyɛ waste of time ɛna wasɛ no na wankasa no baabi a wɔsa de ho akɔhyɛ no wasa bɛgyina sɛ Onyankopɔn tamfo. To Onyankopɔn ba betua wo ka wansakyerɛ wɔsa de wakɔto gyem. De Ghana fo mmeranteɛ binom ya mo mpɛ sɛ mode mo nsa bɛyɛ adwumaden na mo nsa akɔma no na mo adwen yɛ mo sɛ deɛ wobi aboa no ade asie ɛnam bɛfa kwan bɔne so akɔ wie yɛ korɔ no bɔ no mo nsa kyerɛ mo adwen mo nsa kyerɛ na Kristo mmra mo bra bom wate na korɔ no bɔ nketenkete a ebinom bɔ ne sumase edi nipa wu ehwie nipa mogya atoguo no etuo ntimi ntwa na sɛ wantie na sɛ ɔsɛ sɛ adwuma na abɛyɛ a Onyankopɔn asɛm yɛ no korɛ obi a ɔyɛ kurɔmfoɔ bi a obewu ne bɔne mu bia no wobɛkɔ gyema kɔhunu amane meka no korɛ akyerɛ wo ɛfiri sɛ Kristo ɔbɛba ɔde atemu ɔba wiase. Eti Awurade Yesu Kristo asɛm ebisa yɛn sɛ ɔbarima bɛn na te asase wei so a ɔse ɔnhunu owuo na obɛtumi ayi ne kra afiri asɛm ado nsɛm. Sisa obɛka owu ahwɛ nti yɛ abrafam ɔdɔfam ne wahyia owuo da hɔ ma yɛn yɛbɛka owu ahwɛ eti yɛ amom yɛnto yɛbo ase. Ebinom de abrabɔ ne to mmirika abrabɔ so nyɛ mmirikatuo deɛ Onyankopɔn susu ama wɔ Kristo mu no
eno na won sabeka adan na won pene wasetena owo so na opese ofa koti kwai na okonya wo ho ebra Kristo emie sa kwa ne mawo kwantia ye musuo tenano ebra Onyankopɔn enam na basa so eyi Israelfo efiri nkwasom no na ekwan tia bi wo ho a na obetimi di Israelfo afa so amoma konya asodwie na nso do mo konwa mfinhia parepare aduanan kwantia ye musuo enti bebre apo Kristo asem akwafa sa kwantia we so amene yetu ye ni a yehu omu atasfa asase so omawu basa omawu ama wiase omawu ama bonsam omawu ama ewiase akono bone odofo amene wahia woya Adam nana mesum ya Adam nana eyire so pass we beka wo ahwe na wokọ akọ ne sei konta be na akoyo enema be ne di wachie okoko wasem sei bofo be na de ho nsem okro na so ye bisa wasem a ensem a be yi ano no ubedi 4 anase ubedi bem namsom pa ho mfaso etibinu ya ba o hwem ya won kwasode yi enene nkwaje da enene odombre enene Kristo asane abehwe wo enti to wiase niam nyina tugu wiase niam bia emfa nkwaje mro no enkodi akiri wo da hwe campaign a wo ye ma party B party C aso ntimi nye campaign ma wo kra nkwaje aso ti asori fie woti asori fie o aso wankasa wontimi nye campaign ma wo se me ankasa me de mu si wo se me ya adetre ne ade e de apre me kra nkwaje wo Kristo etimedie eye de ubo ene kokobọ nsem Kristo beba ansa no obeba no me pa achew owuo da ho ma mansai onipa ya nchine bo owuo eba be fa yakọ Yesu Kristo so eba betu nipa no binum eti babi e betu ye bia no me pa wo chew bo wadwen po se obesiesie ho se etu awiew etu anapo etu anadwo etu awiew anwumirew adesayemo yesiesie ho dada na se onipa da se ni timi siesie no ye wo Kristo mu a babi e betu bia no Kristo tumi atimi abejewo hallelujah ada jiri for the tojomo atumba bia ye ye abawe atumba bia ya jimio oh atumba manie mu ya jimio ye osuru wenfue ye atumba bia ya jimio etuma manie mu ajimiana oh etuma kwanhie mu ajimio oh etumba bia oh etumi bia eya jimio hallelujah say yetimi siesie ye hu yesie a babia ebetu ye bia no odumunyamfo no ebeyi ne hu adi e de abegye yi amietima nya asundwie wo no befa wo a abofo abehyiaw abegyew amo akogyewa home nanso nipa bebre ebetena Kristo fie amu omawu ama Satan bofo eda behyi omokwai womo mutena sorofie eya aka womo mutena sorofie ede nkrofo ho nsam hihye omumu na womanyie nto antwene womo mutena sorofie eburu nwaman na omansa kyera womo mutena sorofie eye bayie na womdi omu bayie ha asafo eha nipa binu dachi bonsambofo ba behia won mokwai akobo mokwadu womo mutena nyame fie na oma manyankopon asafo ankoso mo bon krofo aso
ɔno a wɔnyɛ obi yɛ nso a na ɔkasa ho brother ɛnɛma nam kwa mu ba eti owuo no onipa biada a wote asase wɔ su no wobɛwu na wonya wu a na nsan yɛwɔ abraba a yɛbɛbɔ yɛwɔ nkontabuo da yɛnim a ano yɛ dene a onipa sɛdeɛ wobɔ ɔbra ne fa yɛ biara no wobɛkyirem. You shall give an account. Ubechidem. Eni nipa nwene saa nneɛma wei hu sesei. Ana fomfa deɛ kwan obefa so obeto car, kwan obefa so obeto Range Rover, kwan obefa so obebu obi afa so, kwan obefa so obenya sika, kwan obefa so obetu kwai na kwan bɔne ne nada ne asisie ne korɔ no pɛsɛ minkomnya. Ɛne wiase ahonyadeɛ ɛna dodoɔ no a ɛnsa gusu a ɔmo pɛ. Deɛ daakye ɛda n'anim no ɔmfa ho. Brother, honam wei ɛbɛporɔ. Ɛti sɛ wohwɛ me na wotie mi a hyɛ wo nipadua no yaw ɛwɔ bɔne ho wate. Hyɛ nipadua no yaw ɛwɔ bɔne ho. Sister, hyɛ wo nipadua yaw ɛwɔ bɔne ho. And what been say, Ubetrans as we so abo brebia wope afa ho di da. Na wo mu maka mu sa gu mo bo a ene yakoto matwene ne ye do mato adaka mu a yakosi wo no. Enye ma sabre wo mo kra no efamu no. So bi akwanya. Nye mo mu famu no. Ana owo no so to a ade se de waso da yo. Ai ukra ni firi mu a ekotoa so te sɛ deɛ wɔso daeɛ so bibia bɛyɛ te sɛ physical deɛ ɛde ama wo woba wakyi a ɛnyɛ yie odwumadie bia bana wieɛ hyira nka Nyankopɔn din enti twɔnsɛm se ɔbarima bɛn na ɛte ase a ɔse ɔnhunu owuo na obeyi ne kra efra sama do nsem. Jerjo Lawrence ɔwai ɛdeɛ na mebacho bibiri papa wei wa me no ewiase ene Ghana ha. Jerjo Lawrence ye mampani dada deɛ no wa me tini din da ho. Ono na tete no sɛ Wallace kan ne yɛfrɛ no Wallace ene ne yɛfrɛ no radio Wallace sɛ wode kɔ afuom na wotie news kura no a wotie news kura no news na wotie no wotie ne din wɔ radio so otimi to Wallace ne to twene amfufu bi ase na wonnam dotum na wudwane na ne hu wo ye discipline person ene Jerjo Lawrence me pa che wo wai ene wo he fa na Jerjo Lawrence wo obekɔ no degree oboboye ene abasobode a wogigi ye nyina no etwetwere hɔ kwa emfaso bie ni so eniema wo bobra certificate ahodoɔ medals ahodoɔ ya ye mampani dada Jerjo Lawrence agi ye nyina ene emfaso ni so etwetwere hɔ kwa abe history. Amen. Me pacho de woje fa hodie ma o man Ghana me pacho wote ase. Wo de yenhwe akesefo ene aninti ne anunyamfo yo mabata as fast as so a ene yetu ani ayehu. Intim jakarinum ene asenso akufo asenso ene wo mu akeka ho kroboduse mu nyina. Nante mu nyina. Adeka lase mu nyina. Christianatu wo mu nyina. Eni ye ba na celebrities mu a uncountable. Eni ye ba na asofo famu a uncountable. Amen. Eni ye ba na wiase na last year said nansen nya na wiase nyina. Esikafo mu ye base esikafo a ye retu mu ye base num me pa che o man ko wo Titanic e wo po ase.
ɔmo kɔ baby a Titanic toy the whole world esikafoɔ akɛseɛ num bi ɛna ɔmo yi ɔmo adwene so ɔmo bɛkɔ baby a Titanic ɛsenke yɛ no ɔmo nso koko wui nipa num eti wiase we na yɛ tim no obia bɛka owu ahwɛ ɛna ɛto a ɛmfa wo ne wo sika wɔ ha na nyansa wɔ enti sɛ wode bɛhyɛ w'adwene mu sɛ wabraba a wo nipa wo bɔ wo hwehwɛ nyamso mpɛkyira kwae de bia no wode bɛyɛ business na wo firi fie akɔ adwuma wo firi adwuma ba fie na wayere ho abru mogya ni apesika gu hɔ no sister sika no bɛwu agya wo meka no kora kyerɛ na nadwi brother sika no a woyere ugu so a wopɛ no ya nyamso mpa kora mfa ho asɔre kora wo nhwɛ bia kyerɛ kwae na wo sika nya kura no kaya de kora sɛ wo sa de bo nyankopɔ adwuma kora de nkebeye bi wo hyɛ da so ana ɛdan afie akwantuo cars ana wo de yɛ ho ɛne wonum ɛne wayɛ ase saa nneɛma wo nyina wo begya hɔ me no mi ye begya hɔ nneɛma na ɛno nti yɛ twe wo manso no ye begya hɔ mfifira ye sam ahomakye sɔreɛ yɛ fa nipa yɛ kɔ ne ɛba ne ye nipa ha yɛ wo de nyina da kopɛ daya wansɔre begya ne nyina hɔ eti owura Yesu Kristo anum asɛm bisɛ sɛ onipa bɛɛ na te asase we so a ɔse wɔn ka wo nhwɛ onipa nso wu a asetrem asase si mu abrabo ade bia ne ho a obetimi ato aso gye wɔn mu a ɛbɛhwɛ wakyiri ɛna soromu ka sɛ de ɔbɛhwɛ wakyi kura ma no kuro bi nim so be nyansafo na so ɔbɛyɛ kwase a de wopre wobrɛ pɛɛyɛ no ɔbɛhyɛ no ɔbɛyɛ kwase a ade a wode mogya ɛbre penya ya wode sieyɛ no ɔde bɛkyekyɛ ɔde bɛyɛ maasɛm ɔbɛmu ohunu sɛ abraba bɛbɔe no na osu nim fa so ɛno na Yesu Kristo bɛka kyerɛ yɛn ɛwɔ Luke no mu sɛ ɛdeɛn na onipa ɛbɛma kora de asesa ne kra na sɛ onipa nya wiase agyapadeɛ nyina no ɔhwere ne kra ɛmfasoɔ bɛyi ɛna ɛwɔ soɔ enti Kristo mama ne adɔfo no ma mene mu ahyia ɔdoma nkuma wuo ɔdamansa ko mese yɛwɔ kwan bi a yɛbɛkɔ a yɛnsa ama enti san sɛ yɛwɔ ɛkwan a yɛbɛkɔ a yɛnsa ama nti na yɛbɛgye bibia wɔ wiase anase wiase nneɛma nyina bɛgya hɔ na yɛakɔ ne nsapa nti na yɛsa kɔbu wiase nneɛma no nkonta kyerɛ Kristo nti mɛsrɛ wo sɛ ɔdɔfoɔ baabi a wɔbɔ braduru biada mendɔfoɔ a mene wahyia hwehwɛ Yesu Kristo na fa no mu asɛmpa yɛ kura tenene a ɛde nipa bɛkɔ nkwagye mu fa ho bɛhyɛm bi wate fa ho bɛhyɛm na ewiase ɛwɔ wiɛ ɛmo dwumadie bi a yɛdie bia no ɛbrɛ so a yɛbɛgya hɔ yɛbɛgya hɔ ɔbarima bɛyi ɛna ti ase a ɔso ohunu wo na kaka bensɛm ne Ghana asɔfoɔ binom na akɔhwɛ de wo si yɛ no ho de wo si kasa de wo si ɛyɛ na brabo bi ɛne nneɛma bi a ɔyɛ a asɛ wɔno deɛ owu a yɛkɔ akɔsie no wiem kɔhwɛ abamu mpanimfoɔ binom alɔyafoɔ binom ehimfo binom esikafoɔ binom adefoɔ binom yɛka ne sɛ nkurɔfoɔ wei mu tenantfoɔ ne landlordfoɔ binom ɔdena adeɛ no binom na wokɔhwɛ de wɔ mu se kyerɛkyerɛ mo ho a kɛsesɛm saa kɛsesɛm ɔdɛfoɔ wobɛka wo wahwe o wobɛka wo wahwe ɛnsa na wode kyerɛ bankum na ade akyerɛ nifa na ade abɔ koko na esum ase dwabɔne ɔdɛfoɔ wodi bie no
obu okura no a wone nana bi na ehye sumasi di bone frafra niama saa na de koki na de akofru play na wo de ko abrochi mem na wakoton na onye sika na de agu butum wonso ye security personnel utukwa ya ncheke no na wonso di no bone fire kura bi ase na ode ya besene kukuru kesim na wakoye sport na agene social na ode agu no butum isumasi dwa Adam nana ifiri do team besa kodo team eti abrabo biada yebo bia no enanwumere yi ya meni wahia no ebetumi a Yesu Kristo firihwe no ekira kwa ne so mo wate nintini yete ase wa mawiase kwa wa hwie mogya na angu kwa ohwie gu se onipa bia wote boni mu bia no emra ne nkyai na wonfa mogya ne nware no entene ho na asundwie kura wasiesie adiasie ade ama hotefo no saafo no nso entimeka ho bi wo bepon ye fra asase so etodofo firi sabrea na ye ontutu yeye sade besi waye na no sade na mukromu a yehunu obi process sade social media yehunu se wiawu asmese yawu saa na beduru minu mi no so onipa da se ni dwumadie ba wie ya okokam asem se na sebo manfi adwom no na omoto no omoto na saa adwom no mitimi trase din na mitie mo nsem madie bi da mama no so mehwe nhwe o madie bi o mehwe nhwe o madie bi da mama no so a mehwe nhwe o madie bi o oh mehwe nhwe o owo si kromu a owrafia esikafo mpaso no otena didi odidi wia aprema fo ntoma wode pepa ne nse o wa pepa wie no ba bia wode fo okono e no otena je na home naso ye fo idi e owra ye fia ne o mokokokokora egadu si poku ne ma otemenka sabre no enye ni sasa bro na bo besori ya behia me wa ma kwa aba obisa me kwan so naso na de ma me ya na da we ni mane ne nana no o matwa no wahia we su twedwadwo ye ma me we eni awie ye na ba e ba ni sha wodasani wo brenyi na twatia de obehunu wahuna wie o de obeti wate awie sabre ya woda we woni abusua ya aka o papa be ye wa ya wie o boni nyina so wode awie o yenya do to adakamre mu a ate oni atemu o emema nsem wa ya wie o ehira dodo e waje awie sabre ya woda we usuro dasani no dasani suro wo edi mami bogie wa ye bua ga me be a madie mi da mama no so a mi hwen yo ene nia obo sa dwumwi ene onte asebo mamfi obo sa dwumwi ene onte ase the Johnson say obarema na so obabai ene te asase we so o so wonka wonhwe sister ebetumi a fatrazas ni skin ni ntade ntientie na wo hyehye a mepache opagugu ho no kotugu na mfa nkwaje mmerewo. You are wasting your time for the Satan. Opese bonsam yusu kwa. Go and throw them away. Repent from your sins and accept Christ Jesus as your personal savior before it is too late. Yetiam say ya. Enyam kwad asemu. Man of God evangelist. God richly bless you na pum to say Lord Denja. Yetiam aya na nipa dim say eye dam bi ne yabo. Ya bodam. Yes. Chonse America wansem. O se yen ya bodam e boma Christ. Ya modam ma wiase, ya bodam ma Kristo. Ya beka Kristo wansem pasa akopem bra ye dwumadi beba wie wo wiase. Na de wamfa urade asema nante. De wamfa Kristo asema mobra no ma honam ye na basa. Wodi wiase achi. Obone bra se wiase ni
okristoni a odo wiase na wodo wiase mu nneoma bɔne na wokoyɛ na pɛdeɛ ɛda no wo n'akyi asɛm kɛseɛ nam kwam. Hallelujah. Enti ewiase we no a mepacho bebre ya bepie mu no ɛnyɛ da ya Kristo asɛm se yɛbɛka owuo ahwɛ. Owuo no ba bɛfa yɛ. God should bless the man of God. Owuo ba bɛfa yɛ na ɔfa yɛ kɔ a ɛnsan. Yɛsɛ onipa wobɛwu amana sɛn o rɛ wobɛwu na wafa ho adi ɛnyɛ no korɛ. Nsɛm wɔ hɔ. Nti medeɛ ɛyɛ Kristo mu akyerɛkyerɛ ne afutuo a ehia sɛ yɛhwehwɛ Kristo na nadwi. Yesu Kristo abɛgyina apono so wɔfrɛ wo. Owuo nti bɛgye ne di na ɔno na samado so nkunim a mepaakyɛw bebree ɛnɛ yi sɛ wobɛgye ne di na owuo no mpo bɛfa wo a Kristo ma yɛ tɔ so mmienu no wɔnyane wo ama wɔn so ɔkra no akɔ ahomegyeɛ pɛ. Ɔbarima bɛn na ɔte ase a ɔnhunu owuo. Eti yɛnya tie yɛwɔ asase wɔ esu nyinaa medɔfo me no wɔahyia nyinaa bɛka owuo ahwɛ. Enti sɛ yɛbɛka owuo ahwɛ deɛ a ɛne na abraba a yɛrebɔ no yɛmfa ntoboaseɛ ɛmmɔ bra no. Ebinom abraba a ɔmo bɔ no ɔmo de mampamirika ana ɛrebɔ bra no. Na ewiase we na yɛti mu no ɔdɔfo a me ne wɔahyia deɛ me ne omienu ewiase we deɛ yɛyɛ nyinaa obi adika yɛ bi atwa mu o. Oh yes. Obi adika bɛyɛ bi atwam. Ka ya amanfoɔ ɛnte ho gyae a ɛnɛ ama nipa bebree ekum kurɔfoɔ ɛfa kwambɔne so ebu nipa bi etuto bie no. Ɛnɛ ne yɛhunu sɛ ɛyɛ latest ebi so maada tete no na kaa wɔ hɔ yɛ frɛ no te aseɛ nam. Eti saa brɛ no sofoɔ no na ɛyɛ latest car na ɛso bi ma wiase gya. Eti wɔn brɛ so no sɛdeɛ nei no yɛyɛ hunu ade mono ɛne ade fɛɛfɛ na yɛ ne gye wɔ ho no saa na saa brɛ no wɔn brɛ so na teɛ. Sɛdeɛ tete no na wɔn si wɔn dan a yɛsi wei deɛ ɛdan foforɔ latest new plan aba so ultra modern house wɔn sie no sɛdeɛ ne yɛ deɛ teɛ no saa na tete brɛ mu na teɛ. Amen. Eti twerɛ nsɛm no ka ho asɛm kakraa bi. Ɔsɛnkafoɔ chapter ɔsɛnkafoɔ 1:3 amenhwɛ asɛm ketewa bi ɛnkyɛ yɛde bɛsi ɔsɛnkafoɔ chapter 3 chapter 1 verse number 311 tie ɔse ɛmfasoɔ bɛn na onipa nya wɔ ne bere a ɔbrɛ no wiase yie nyinaa mu awɔ ntoatoasoɔ kɔ na wɔn ntoatoasoɔ aba na asase deɛ timɔdaa owia pie na ɛkɔ awia kɔtɔ na ɛyɛ ntɛm kɔ na afa na efiri hɔ ɛkɔ mframa ɛbɔ kɔ anafoɔ fam na ɛkɔ na ɛde na adaneɛ saa na mframa no ɛsan de no aba subɔntene nyinaa kɔ faako na ɛnenam saa ɛna de korɔ na ɛhɔ a na ɛsan kɔ bie mu nsɛm nyinaa yɛ ɔbrɛ nko a obiara mpuntumi nka ɛhwɛ mmea ne wa ɛdeɛ nso ɛnyɛ aso ma ɛdeɛ ne deɛ aba ɛne deɛ bɛba na ɛdeɛ ne deɛ wayɔ ɛne deɛ wɔba bɛyɔ na deɛ foforɔ biara ni ɛwɔ asase yi so wie ase asɛm bi ɛwɔ hɔ a wɔka no sɛ hwɛ wei deɛ ɛyɛ foforɔ anaa tetentre deɛ berɛ a ɛdii yɛn anim no ase ɛna baayɛ ɛnkayɛ biara ne wɔ ma kaneefoɔ no na nkyirima yɛ a wɔbɛba no nso ɛnya ɛnkayɛ adeɛ biara.
Solomon benyansafoɔ ɛna ɛka nsɛm no ɔsɛnkafoɔ Ecclesiastes chapter 1 verse number 3 to 11 na Solomon ɛkyerɛ wiase wei ne sɛdeɛ teɛ awɔ ntoatoasoɔ kɔ awɔ ntoatoasoɔ ba asase tim wɔ daa enti efiri Adam pɛn so bɛ ne nyinaa no yɛwo nipa ne nipa wu yɛwo nipa ne nipa wu saa na edi adane ne nipa ɛyɛ wei ne nipa ɛyɛ wei na wei ɛyɛ wei na wei ɛyɛ wei saa na ɛkɔ na ɛba na ɛkɔ na Bible say tetefoɔ no a ɔmo wo yɛ a enkyirima ɛnya nkae anaasɛ tetefoɔ no ɛnya nkae no saa na yɛn nso so ɛteɛ yɛbɛwuwu na wɔn mo asɛ Yesu maa yɛ a wɔn mo ɛbɛbɛbɛ ne nyinaa nso yɛn nso yɛnya nkae ɛwɔ wɔn mo adwene and what is said that the lumba kura yɛbɔ ne din what is said lumba yɛbɔ ne din ne nyɔn kura nsɛ so kata Christian atwu ipatwa what is yɛbɔ ne din aso anso no yɛ footballer pa owu foforɔ no yɛ kan deɛ wɔyɛ nyinaa edi bɛ sɛ 3 months ɛna wɔte ne din the wɔn a plane crash ekum wɔn mo yi ipatwa what is yɛbɔ obi din bio yɛbɔ obi din Michael Jackson ipatwa what is yɛbɔ ne din bio ɛno nti ɛna onipa dasani wɔte asase wɔ so a ɛmfa ho nto wiase adeɛ bi so. This place is a fucking place. So what you shake Kristo ni nyamsom pamfa mo bra. Edi amasa. Nare oh. Wodi jahwani ojibe wodi jahwani no. Yedo kwahye fomu wia asa. De na woda adaka mu a na wo minimu ne ho na wo ten penten kwa no. Me say manini na wotwe ma yemfa nkwahye fom. Wosha fridge mu a ene hwa ne akai se asemasi se yensie no na yenya de koto doto mu hwa sister ye do koto doto mu hwa brother eja ye do koto doto mu asofo ye do koto doto mu hwa ebeye osesini edeme evangelist Kwame Meteworo me mfa me wonto wiase ade bia so me na me kura me ni bi na de mo abeto so wiase ade na de da wa nipa bi wu obi a bi nso prinya bi no me ni bi na me de ho abeto so wu obi eye betem fa ho nto so na emfa nkwaje manipa emfa nkonkwam etisa wodo ho to so na wo gya Kristo wakire na wo kra nkwaje bowo a na kyese why a big mistake. Verse number 8 was say ensem nyina wose ensem nyina ye obrenko a na obiampo ntumi nka na etia enye verse number 9 wose edien ne de aba ene de ebeba edien ne de ewo ho edien ne de wayo na edien ne de wo ba beyo na ade foforo bia ne ho ewo wiase chonse me kasa no wose ade foforo bia ne ho wiase ha tete no safo no wom so ye bi atwam ye ne ewu ne se ye latest bia ya sunku bi we ya se ye comfort maye saa na tete ne no so saa bere no mo peso na ye comfort mawo njabrabo no saa na tie ema bibia me dadaw ema bonsam fa wiase ade bia na adaw dwene wo kra nkwaje wona na dwi bedofo me de wahia. Think about your life in Christ. Esese wutua na mo hwehwe. Ade abachi kwasi ada won kwa sore. Ade achime me da on kwa sore. Babi eka Kristo asem wonu mu ni twaka ana na wiase saa na David hwedin wose me bra so me ba bewu. Wose me ba Solomon bra na me ntofo. Me braso me ba beko asase sofuo nyina ode hyew akwawu yare niu hia niu wose asase sofuo nyina kwai it me braso ameko I'll go ndimi minim se owuo wo ho me braso ameko enti menam wo no mani da ho papa umisa no hwemanim yi be extra careful. Mani da ho na me bomoden se
mede Kristo asɛm no nokorɛ nsɛm no bɛnante abɔ me bra na Kristo ahu me mmɔbɔ ɛfiri sɛ nkwagyeɛ ɛyɛ ankorankorɛ obi nkɔbu m atɛ ma me nti mmea mɛkɔ akɔbu me nko ntaadeɛ a ɛneɛ na ɛsɛ sɛ mebɔ ma bra bɔ yie onipa bi a mene ne bɛhyia bia sɛ metimi de nokorɛ nsɛm kyerɛ no na mehwɛ maakwae ne me ntotoyɛ ɛfiri sɛ onipa wabra ba a wɔrebɔ no wowɔ nkontabu a wokubu kyerɛ Onyankopɔn anaasɛ Kristo nti mepɛ sɛ saa nsɛm bi sei no ɛna nadwe yi ɔdwene ho bi na sɛ wonam kwan bi a ɛnyɛ so a ahobrɛasɛm watumi asesa wonim Kristo a wabɛgye no di baabi a nokware gyidi asɔre wɔ biara no watu anoma akɔ ama asɔfoɔ abɔ asu ama bɛyɛ gyinini adi Kristo ahyɛdeɛ so asafo bia yɛbɔ Kristo din wɔ mu de nipa kɔ nkwagyeɛ mu no wahwehwɛ bi akyiri akwae ɛne asafo no akɔtua anoma anya nkwagyeɛ ɛwɔ Kristo na deɛ bere pɛnyɛ nyinaa no yɛbɛgya hɔ ma obi ntofo sɛ sikaduro yɛ ɛma obi ntofo sɛ yɛmfa kwantia bi so nkonya yɛ ho ɛma obi ntofo sɛ abrabɔ no wonya 70 years na yɛ dɛn wonya 50 years na yɛ dɛn ɛnkɔyɛ ade a wobɛhwerɛ wo kra ɛwɔ ɔhaw mu Kristo dɔ yɛn ɔbɛyi ne ho adi wɔ ahona mu ɔteam da bia ɛwɔ media yi so ɔteam da bia ɛwɔ TV ne radio so ɔteam da bia ɛwɔ aboboa no ɔteam da bia ɛwɔ wadwene ɛne wakoma mu ɔdɔfoɔ biepuno na Kristo mɛwura mu wate na ɔdɔma kuma wuo ɔyɛ n'adwuma pɛpɛɛpɛ ɛbrɛ no so a ɔde wobɛkɔ ɔde bɛbɛkɔ na owuo no akyi no twɛn sɛm sɛ nkontabuo ɛda hɔ ma adasama nti wɔ sɛ ɛdeɛn na aba na ɛdeɛn ne deɛ bɛba biribi wɔ hɔ nom a yɛka sɛ hwɛ wei ɛyɛ foforɔ anaa ɛmfiri tetentede na ne nyinaa na ɛwɔ hɔ soromo na ɛkasa wonya sika nyanyanyanyanya ma mfuo wɔn na timi yɛ afuo na wɔtutu mmura tadeɛ lake nom na wɔde lake mu nsuo ɛwɔta ne garden Solomon tadeɛ saa wɔde excavator no matutu ni saa tete excavator asɛm na meka no matutu ni saa na wakɔnete na ɛnenam ne mfuom ne garden wote sahwe akɔntɔmmerɛ kyerɛ ɔfa Kristo ase wɔmfa obi a wotwɛn ɔsoro nsuo ansa na wadua ɛnɔbaeɛ wotwɛn wɔsoro nsuo ansa na wadua ɛnɔbaeɛ fa Kristo ase memfa Awurade nkae ɛbɛyɛ kwanwosan ne nkwagye ama yɛn sɛ yɛde Kristo asɛm bɛnante o ɛti ɔdɔfoɔ medeɛ mewɔ wo nkyɛn sɛ dawubɔni ɛwɔ Kristo asɛm mu ɛti onipa biada a mene wahyia wɔ life so biara no woyɛ Adam nana mene omienu bɛka owuo ahwɛ na deɛ obɛwuo ma wiase na wanwu ma Kristo no ɔkɔbɔ no na ma ne ɛsɛe akyerɛ Kristo. Hallelujah. Job chapter 14 verse number 14 ɛka asɛm bi sɛ onipa wonya ka nsa gu bu wie sɛ kinkire yi a ɛnya deɛ sɛ wobɛsa ba asase so biem honam wei no wontumi fa ma asase so biem tie wɔse sɛ onipa wu a ɛti wobɛtumi asa bɛtena ase bie wɔ anaa ankamakodie no nyinaa mɛtwɛn akosi sɛ me nsa kyerɛ yɛ bɛba anka wobɛfrɛ na me nso magye wo so anka w'ani ɛbɛgyina wo nsa no adwuma no nanso afei deɛ woka amanama wo na wonnyi w'ani ɛmfiri me bɔne so da wasɔ me mmarato ano de ahyɛ kotokuom ana wakyekyere me bɔne nyinaa no ampa me bepɔ mpo ɛhwe ase na ɔbotan nso
atwi firi nafa aboɔ nso nsuo efunu mu na eyiri platform dɔteɛ kɔ na ɔdasani ani da soɔ nso ɔma ne yera wotintim ne so ɛma ne twam kɔ wɔsakyerɛ n'anim na wosum ne kɔ ne mma enya ne monyam a ɔnhunu na wɔbrɛ wɔn ase nso a ɔnhunu ma wɔn ɔsɛ ne mma nya ne monyam a onim na ɔbrɛ wɔ ase nso a ɔnhunu ɛma wɔn ɔno ara ne honam yaw nko a ɛna wɔteɛ na ne kra edi ɔno ara ne ho abobo Pachawate quotation na mekenkan ɔsi onipa wu nti ɔbɛtena se bi wana debi so onipa nya ka se wawu se kinkire nye koma na akɔ na se wu ankasa na wawu a wo sentimi nya honam foforo nsa metena sase we a yɛti so dia eti wo man no makɔ ya yɛ se ɛna wo bia yɛ ɛna wakɔ wo agege ne manie ne nyina ahobɔne ɛna ɛyɛ sade no ɛka se wawu a wawu amen wase na se sɛdeɛ emepo etimi efiri nafa na ensuo tumi hono mepo ene netie na etwe koro saa na onyankopɔn so ema nipa dasani esene firi asasi so koro wase na utintim onipa dasani so na ama ne twam kɔ na ɔkyekyere wonipa dasani wo marato ano etiada wonipa dasani wo bɛka wo sɛ gu bu sɛ kinkire no dia woyɛ yɛ nyinaa na wɔsoro akyekyere ano ewu kutokuom ɔrɔfoɔ nipa wɔ nsɛm bɔ no pɔ daakye ewu tina mɛka sɛ wodi bɔne a be extra careful ɛda bɛka sɛ gu bu sɛ kinkire na wo dwumadie nyinaa bɛna wie na ɔsoro akyekyere wo bɔne a wobɛdi yɛ nyinaa no Job chapter 14 ana mekenka no 14 verse number 17 bedun wose woso me maraton ano de hye kotokuom na wo kyekyere me bɔne nyina no ampa emepo ehwe ase yera na obotan so atwi firi nafa ana abo nso ensuo efunu mu na ne yire kura no platform dote ekɔ ensuo yira ede form dote na atwe abo se ande de kɔ wose saa so na wotintim ɔdasani so ma ne twam koro na wo sakyere n'anim na wo sum no kɔ hallelujah enti onyankopɔn no a yenim no na yɛka no asɛm no so onipa wu a anso wɔ sɛ onipa wɔ sɛ wo sakyere n'anim na opam no ma ne kɔ hwan na mepache wo wu a n'anim ensakyera wodi wo bia wawu bia a unim ne bia a wakwa ama ya deda no a wakɔ hwefunu bia no wodi wakɔ a ya hwefunu n'anim on se ye different se nipa nwu ya hwe n'anim duase de sete nipa wu a hwe sɛde n'anim so esi ete bia sete ase bibia bɛkata n'anim no so ase n'anim ase bibia ase asesa wase onipa wu a onyankopɔn sakyera n'anim ɔsakyera n'anim tebea no wapamo na wokɔ eti sister ɛno ti na da bia tufuo no da bia makeup si a wo twi w'anim ukɔgyina hwehwɛ mu a o ma nipa nyaaso da bia makeup si w'anim da bia pencil sisa wɔn foro ho ebi no ɔto kaagyi kyɛse wo hu deɛ wɔnyɛ ewiase nko ahodoɔ nyina bi no wɔde bi pɔ no wedeɛ onipa dua no ɛda wo bɛka wo sɛ agu boɔ no te bia a wo hu no ɛnyɛ saa tiadenti na wo wesi sika ɛwɔ saa nneɛma we nyina abra ɛkɔm di wo bi abra obi hia moa bi abra obi hia support nyankopɔ adwuma da hɔ a wobetim de sɛ sika no mpo ayɛ na aboa wo na aboa bi kwan de ama wo kra nkwagye ne wiase nneɛma ne mu afɛfɛdeɛ ɛne mu akɔhwibranti wase wo bɛka wo nsa agu bo ama w'anim dua no onyankopɔn no ankasa sakyera no
obesesa wanim dua no wanim no a wode ni so atete ahyehye so no wose obesesa wanim no a mepaakyɛw wode kaji ene pencil wakɔ wewe nyina to agu a wato pencil na mepaakyɛw woyɛ ho sɛde wo pɛ no wose daakye sɛ wonya ka unsa gu bu ni para sɛ wo ka unsa gu bu sɛ kinkrei mema adwamati mepaakyɛw bebree ɔno nso wakɔyɛ nano star bi na wakɔworɔ nano ha sei na wamana kɔ adwamanti wose ɛda no 5 a watete 5 a watete da mepaakyɛw onipa da sɛ no bɛka unsa gu bu no 5 a wakɔgya ne ha nyina nɛ winku na aba ɛna wagya bɔhwese ku ha ɛna wani ntonwi ne ayi bi na wayɛ ho adwamanti na kwabrane akɔyɛ no ho saa star ne bi ne nyinaa dodoɔ no adwaman no a wɔ yusu kakra sister Faith nya sanketo wo so hunu sɛ ma panwi ne wakɔya na wagye nwi ne saa na de bia fi na mu na waburo mu na ɔdae na ɔyɛ sɛ ɛda ne dwono kora na ɔka no yomo wɔse onipa kansa gu bo a te bia na wode kɔba a wode kye mema wode kye ma wano fremfrem a wode bɔkoro no na wode yɛ nneɛma ɛnse nipadua no wɔse ɔbɛsakyera no ɔbɛsakyera na kɔte bia enyim yɛ nipa hunu kura na mepakyɛw nti anse yetimi hwe obi poster pa ne tare da ho fefefefefe na okɔhwɛ seri oda wa se we de nyɛ we de nyɛ obi timi ko hwe mu efunu sa no wosu wo se menua debedebe nipa nsa hwe he bra we party ase pa sister we party ase pa debe em se efunu emu no adane em se asesa em se o makofu obi de na no so kura koyɛ akyinye adentia onyankopɔ asɛm se onipa da sani ka ne nsa gu ne boa mie wurade mesesa nanim tebia enti wonamu ade bia wode ka nipa dua na enye kristo made a asofo preach ka ho ye ka ho se an ene ni bible quotation man one proof of any quotation to prove what you are saying and then now the wiase nyansa kanta tie die trust america nti ade a ɛbɛsakyerɛ afiri deɛ ɛwɔ yɛ so nipa ani no na wonyankopɔn so ɔbɛsakyerɛ no akɔte bia foforo bi mu no na ɛho wɔ mfasoɔ sɛ nti so wote asie wo ha ho na woyɛ saa nneɛma wi ana akristofoɔ ne adɔforo mommiyɛ ne nte ogyidini mo ani na hɔ na moma yɛn ha yɛ ho ɛwɔ nneɛma bi a ɛho nim faso a ɛde nipa ɛbɛkɔ bunsam gyem moma yɛn ha yɛ ho wɔ nneɛma bi a tete saa ho wɔso wɔbɛkyekyere mmarato no na yɛnwene ho ɛnɛ memendai adeɛ bi a woyɛ no at the end of the day fa pen ne paper na ton sɛ na yɛ cross check ɛwɔ kasɛm yɛ cross check ɛwɔ difirim yɛnyɛ cross check ɛwɔ adwumasɛm mu yɛnyɛ cross check ɛwɔ yɛ wadeɛ no yɛnyɛ cross check ɛwɔ yɛ ma ho na yɛnhwɛ sɛ nti biribi akɔ pɛpɛpɛ was everything okay ɛne nipa nwene nkɔ saa say Adam nana me no mi onu yɛfiri dɔteam na dɔteam ne yɛbɛsa akorɔ ɛma wura mfi Hebrew 9:27 yɛbɛwu na owó n'akyi nkontabu hɔ wɔsi atwa sɛ yɛn nyinaa bɛpie onyankopɔn atemu adwane ne mo Kristo atemu adwane ne mo na obiara nam deɛ wɔnam ne nipadua so yɛ papa obɔne o wɔbɛho nkonta kyerɛ Awurade abɔfo mpempem atwa no ho ahyia na do nsa gu akyi na woyi nsɛm ano deɛ nti a wode ɔba awiase wodeɛ wo sɛ ɔmfa wo so no deɛ nkurɔfoɔ yere na ano ɔmbɛdeda obi nso duaba a ahombɔne ɛwɔ na busuam de abɔ no ɔde nkurɔfoɔ yere na ɔpɛ ɔmfa ne sɛ ɔbɛ sɛ mpena ne ho a ɔde nkurɔfoɔ yere isi akyire ana ne nsa gu soɔ wode fa bɔ ho safo hene kuanim na yɛ ma wo taduafoɔ hene o nickname taduafoɔ hene taduafoɔ hene na gye ho me na yoyoyo saa na ɛda bɛka nsa gu bu a upo sɛ tada ho
na Kevin Hwan Simesi aka Teduafo Hene okwakoto amoche wa asamado etina na dwi adwensakira da so homa menu mienu owuo ayamansan ade a onipa bia ebekọ etimine oti ase yi yanhwehwe se yebame yani ada ho na yahwehwe nyamsom pakira kwai yasom Kristo ewo nukurem yedi na hyade so yedi ehwa ma no na yede opɛ na yaboa na dwuma na yaboa afoforo na ebra aka edi anim no ebɛn na ihwa Shiranka Kristo dinda amen asomafo no eba tiasefo asase so a Yesu Kristo edi nachi egya wo no asomafo no kura hunu se enya de so betra asase so ache da asomafo ni huni etumafo mabra ba nto chacha ojiri ni o Kristo ni amene wahia mepacho mo ni mra ho so o na ewiase yebara kwantuo akaka krabi na mepacho ibegya wiase wei enemu nyoma nyina ade agu ho yakokwan a yensa mabiem momyemfo do ene nyamso mpa ene treni abrabo emmo ye bra ewo ahohobia etena bia wasase so dosa ken enya sika no oba social media no otu sikagu sikadu no ene owai o hye frigim ene nsuo etene fa ne ho edna ko hye adaka abim emu blog ne mu ntutuo no mepachaw enye ntutu ketwa wojane benz ne ho wo hye frigim wojane sika egu bank nyina ho wogya ho wo hye frigim iPhone kita no empabo papa bia wato na boden entade a ne boden a owo ne car key ni nyina wogya ne ho ade na de etimoden ti asase so bra obi sere wade a utima ye dindindin wo ne hui de kita wo no obigya ho mame de kita wo no eda bank a wo wadwen ye wo se o daache me ko pension a eno na mani da so se de obi sere me bibia me mfie no na wo de nsem ubewu agya ho ubigya ho I'm telling you ubigya ho dosa ken wagya ho na oni masika fo a omo ba wiase we a mepacho manya sika wo mo sika na ntima anye wo dinano twonsam kazasa wasi ye wo bre fata enkanka gidifiefo yenye woroma doye Kristo ni bua nipa so nipam support nipa nipa nya ba bi nyina me nipa bi nkamfo Kristo me nipa bi nka se a me hie nipa semasi a enka na me ni ba bi gina na bi nkwaje kwade amawo eno nyina achi yasa ye ho afiri wiase nkeka ye bone ho enwusia ne akunafo ne nyanka hwe ahohoye ye de sa niam we nyina beka ye dada setena ne de Kristo musuru anante na se ye hunu sa na se ye ntimenya ne sa ayire so paswa de wo nyina ne ebegya hokọ and munyam hene na sin Kennedy 2 Corinthians chapter 1 verse number 9 the kasem ketu bi wo my last quotation na mapon na ye de aka na hye frigim 2 Corinthians chapter 1 verse number 9 asomafo no ti de omoka wo se yenia no ye hunu ye mu se ye bewu enu nti yamfa ye ho anto ye ho so nemum ye de ye ho ato onyankopon a onyane awufo no so ono na oyi yen firi saa owu kesie yi mu na oda so eyi yen na yen eni eda so ne so se obekoso eyi yen
monso mokoto ensrema ye bia na adoma kyede a wonam nipa pie so de acha ye no nti nipa pie so ada ase ade amai. 2 Corinthians chapter 1 verse number 9 nkwa na mepe. Wo say na yenia nkasa ye hunu ye mu se ye bewu. Enu nti yamfa ye ho anto ye ho so. Nemum ye de ho ato Onyankopɔn tiasefo a onyane awufo no eso. Asomafo no mni Kristo nante yen. Omo se omo ankasa hunu wo mu se they shall die one day. They shall leave everything behind. Enu nti won ma bra bo bi omo bo bia o manfo omo ho anto omo so. They did not rely on themselves. They relied on Christ Jesus. Ono mo tu Kristo so agi Nyankopɔn di. Fiso mu no sɛ Yesu Kristo mu ɛna Onyankopɔn benyane ahotefoɔ nyina ba mkwam sɛ do nyane Christ no. Di asomafo no amfo mu anto omo so. Odofo a me ne wahia uye Kristo ni. Why na do ho ato no so? Odo ho ato wankasa wo ho so. Anase me pache odo ho ato Nyankopɔn so. Odo ho ato adwuma bi so. Anase odo ho ato Kristo so. Nyankopɔn nipa, why na do ho ato no so? Odo ho ato nipa bi so. Anase Kristo no ankasa mu na do ho ato no so. Wiase awie brem ne wei. Ene owuo nheda. Ene nipa nya 70 years yo, 25, 30 years, 40, 61. Ene kura no owuo no abeba beba no kura nsa monkai. O de hwe last month any this month July can I say July August hwe car accident nipa ewuo Ghana ha. Nipa ewuo ewo Ghana ha. Nipa ewuo ewo akwantuom abruchi mem. Eti adoforom wiase wie brem ne wo no. Obofo a ogi nipa kra nkwa efiri nipa nsam no. Wo ye na dwuma. Ebra ya ka ede yenim ni sha. Eti onipa bia da ena nadwi wonim hia ye bia no. Se wonim Yesu Kristo a ewiase agye nkwa a obewu gye ye nkwa ewo Calvary no. Se wonim no a ene wona na wadi wowo ni asamare so nkunimu a Onyankopɔn ma ne tumi a wawu asode. Anya de onipa bia bewu na owo na chi no. Se owu sɔre mu a ahotefo ekwakodi de ne awieye no wa anya bia na ba wiase be ye dai. Eno ti ne ka Kristo madwen sakira nsem ewo app yi so. Emfa wo ne boni bia wadi. Emfa wo ne emrato a uwo mu. Emfa wo ne wiase a wabɔ bra koduro. Ni nyina ne se Yesu Kristo hia wadwen sakira. Se obesan wachi asa behwe ne kira kwai. Na sadie asomafo ne nyina ka owuo hweye na enei omokra no ahomegie pam na omotwe Yesu Kristo ahoyi etoso mienu na omakoda enkwamu no menu mienu nso bagi Kristo dia ye de ahote ne tren ne abrabo atena asase so na wo bepie ya nso anase se odomagmo wo befa ye kwa ye woni daso kese worumu se ni tumi ni a wode nya ne fira wufuo mu no wode benya ne yensu bi ne yensu akodi da eni awie Adam na ufubitie na do tiem ana mene omienu yebesa akro eti mene omienu ti asie yi yenhwehwe Kristo mu adwensakira a ekonkoma kira kwai bone bia onipa da sene wutimu bia no ene fa homa Kristo chai bone yo moma yensakra ya adwen yenhwehwe enkwaje akira kwai mfiri Kristo mu wiase wie bremu yi yensoso wabehu yambobo Awurade hu yambobo no nkae na onkosoa entie mpaebɔ onfa menu mienu bɔne bia nkyɛ yɛ na owu a ɛda wo ma adasa ma no yɛsrɛ ne sɛ yɛna kakra ɛwɔ yɛ nimu yi ɔmane hinta yɛ ɔmienti mɔten na ebra na ɔnhyɛ yɛ nso na ɛto yɛ anaso ɔbɛto yɛ ne a yɛtima kɔgye ahome wɔ asomdwem Kristo hu yambobo na ontie mpaebɔ yi na ɔnhyɛ yɛ nso da amen. Eda dofo no nyina se Kristo nhiramo ha ene yede dwumadie
ɛyɛ Salvation Hour ɛnɛ deɛ no nso dwumadie no ɛsi Kristo nhyira adɔfo no mu nyinaa medin ɛde Ɔsabakani David ɛyɛ nokware gyidi kɔkɔ asɔre True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction ɛde ɛwɔ a ɛyɛ asɔre okuere biara yɛ mpaebɔ da efiere bi yɛ watch night memenda ɛna ɛyɛ asɔre uni asɔre bi akɔ a mekanfo nokware gyidi asɔre de ama sɛ bra